Ghana man nyina ate na wiase nyina ate bono man nyina ba bia we sese o mote sa asem ya mekan na o mu se Nsuatre ahensem no eye ekino se de o mankasa ye Nsuatrefo mintimu hu na ahensem hya ase se de menua na ekasa mfiti ase no ye be hya ase foforo no a na regional house mpanimfo bi efre nananom bi efre ye hene ba akode ne ko se wo mo sere nananom a akonwa no nananom o mehu ye na yemfa akonwa no emma de hema ayino no nanso amamere kwan so yanye ne sa sebi mpraduasa akonwa to na sebi wo faare na nkeka wo ho kra yemfa akonwa ma wo suban bi na nya yemfa akonwa ma wo nya dehye a yemfa akonwa ma nti nanane de amane bebo nananom no anya de nananom so mu omukohye asunwane Abusuya Suma man hene enche bia na enya ntie se committee bi ya Nsuatrefo ye de o masem kokodan no ka committee ne ho bi na doma hene na ye bu no regional so chief president na afin so ukopi mo honom so a wanchi man hene drobo ene nanom bi ye wo honom so ko man hene mo committee ni so Nsuatre nkunwa sembe da honom na wo munim se nanom beka bi dia ma wo mo na afi di house no ankasa tabira sem no Ediko Supreme Court na nam Suma tenkunya no beka saye edi nsemi betu dwa nyina ye nimsem a ADUMASA TV so twaye edi ekiremo na Suma hene enso so abekasa edi afasa asem ne ho na sem nyina ne se committee no yete na ye no kwezo mu musa na enso so standing orders na se dwumadie enhyehyɛ ya ye de ama wo mo no ye sonko kora etise de wo mu hu no na nsem na wo mo keka no ono so de ne die abetu dwa watching nsem mu fine se don susi hu na asem no edifa na ansa na yebeka bi no mama yenkotie Suma hene ensem a ode atodwa wa bra na woni ensentwofo bi twetwe nkomo na wote ne ho ede afi Nsuatre asem ni mo no nchimo ode maaye no mama yentie no all right and a two case na e house no me panel member okay Nana so na ye chairman. All right. I want to be a member. Ye me send it. Nsuatre focus. Yeah. All right. Nti eno so no menko. Okay. The sans as na ye nkan bi. Sanity. Na nsem no me susu say me tie omo video no. All right. Nsem yelu ni ba kan bo. Okay. Nsem na ba kan bo ma ba di bia bo mfa adu no. Ni bia ni wona ya me wom. Okay. Eno ti na me be ka bi. Sir. Osaje force ya be Dr. Fribia Jomba. Sir. Me me aprekope. Sir. On your part of the panel. Okay. And the time I said, send you never come with Mr. Beck. As some I would judicial committee no one sem kakra. Okay. Number I the war high court where I could do a peace court. As is a problem, I could do Supreme Court. Okay. And also that they have the book. All right. Until I said, me can't them. Okay. Now me issue disclaimer. All right. Na behu me jinabia. Okay. Na the tia mama panya. Na tief wo hwe tief wo. Mega na the tia sa kwanya we eho abehnya ama ama kwanya. Okay. Ndema tie wo no se. Sir. Suma ne Nsuatre. Okay. Ayonfa kese bi da yenda. Sanity. Sa ayonfa no eye fade wo. Okay. Nidie ewo. All right. Na wo hwe Suma ya makusem ne yetuna mu a. Okay. Ya betra Nsuatre. Wow. Aye freba bi country. Country nsuo bi da ho. Sa nsuo country no. Okay. Ne nsuo ne yedi akomene adasuo ko. All right. Akomene adasuo ko ya na nanom ba bosuma. Be kire se eno ne ba bi akoa be si. Ebra be nya ba bi tuna. Okay. Bia ntmani be so da. Sir. Akomene be sa no bi wo kira. Se ye ne do ma ye adnuantim. Sir. Ne ba wo bi ayo. So ko do ma ahimfie bra ba pedase sa me ba pedase ne wo boka yeah no wo fase no be bisa kunyam okay do ma de be creatine na kunya okay o se hono ye
ahemfie na nkasa Sa. ba yɛ de na bampreda se yɛ yi hina a ɔda no Okay. nene na ɔhwɛ saa ahemfie a ɛyɛ bampreda se na ɛmɛ wɔ baseɛ pɛpɛpɛ ɔno yɛ de no wɔ buka Okay. nti yɛ ba bɛtena Nsuatre ama Suma hene ɔne Nsuatre ayɔnkofa no yɛ very strong. All right. ɛno nti no ɔma abɛtwensi Okay. yɛbɔ firititi Nsuatre hene ma we. Suma hene ma Nsuatre hene Okay. Okay. saa twensi no bɛbɔ no firititi Okay. nti saa asɛm bi kɔba na ɛfa saa nkonnwa mmienu ho a na yɛankyerɛm ama atiefoɔ bante ase a woanhwɛ a na akɔsɛe ayɔnkopɛ da hɔ dadaada Sa. na ɔkora de wɔ no sɛ Suma dɔmaa German. Okay. Ya kuntokwa bebree. Sa. Ba yɛ Nsuatre for yɛn kɔnda. Sa. Yeah. Yiti an bɛyɛ ko yɛn sɛ tama yɛ free bɔma. Yeah. Emu vu yɛn. Yeah. Yɛ ba bɛtena kantru. Okay. Ɛna ɛdɔm no so bi kɔtena abesingadam. Okay. Ɛhɔ no yɛ wa. Okay. Nana adi nkira frɛ yɛ sɛ Okay. kɔmɔ ntɔkwa ɛyɛ bɛba. Sa. Nti Suma dɔma yɛmra na yɛmɛboa no. Sa. Ne yɛ tu kɔkɔ boa no a ɛno nti bɛka sɛ dɔma hene didi wɔ Nsuatre no akɔnom kɔmɔ. Yeah. Nti yɛ konfiri kɔmɔ no yɛ di nkunim wie yɛ ba bɛtena asuo firi Okay. na yɛ kɔ dubu ande Yeah. hɔ ne Suma ɔne dɔma bɛpa yi mmienu a Okay. Suma bɛ ɔnsum dɔn n'ano baabi ɔwe Sa. nti bɛka Suma anase Sundom mamo. Baby owi. Wow. nti na yɛkɔfa a yɛda me ne Nsuatre fo bɛntam no nti no ɛyɛ makonwa a mɛte so no nti bɛpɛ sɛ mɛkyerɛ yi kakra Okay. deɛ di kan no ɛyɛ lawyer Foster Okay. a ɔno ne sese ɔyɛ deputy CEO for DBL Okay. ofiri Dumasia All right. ɔno nso sabe yɛ aduana de hyɛ Okay. kɔ Dumasiafoɔ bɛyɛ Nana Dinkra ne hema n'asefoɔ Jama hema n'asefoɔ ne Dumasia nti mi wɔ hɔ na ɔfrɛ m ɛdumire bɛ na ɔfrɛ m sɛ nana maa te sɛ National House foɔ bɛyɛ gazette Okay. register amanfoɔ na wɔafiri fɔ nam sɛ ebi nyante yɛ ɔso me case ama Nsuatre Okay. ahemfo no baako All right. nti yɛyɛ ho adwuma nti mɛ mi tia wo nanso na agya wo so ayɛ Okay. nti ɔde phone no to so a ne mɛfrɛ ɔsa agye fo ba mɛfrɛ bra manya ne yɛrɛ sɛ no firi si All right. ɛna ɔsɛ ɔde panipo bi wɔ ne nkyɛn na ɔde phone no ma no Okay. ne mbisa me sɛ deɛ matimi ɔso ampa wobɛtumi afei Okay. na agya m so ne kɔfeele ne deɛ na mede kɔ ɛnɛ kyɛ sɛ taama a mede me fɔm no ɔkɔ no saa berɛ no nana Nsuatre hene so a bɛɛka no sɛ no ɔso de ne fɔm akɔ Okay. nti no na menni house o mene ne nyinaa application call the same When you need more per house. ne nyinaa yɛpɛ hɔ akɔ Okay. in fact ne lawyer ne ti amena no so lawyer Foster ɔyɛ madam All right. ɔno ne ti amena no so sɛ deɛ ɛkɔ so bi nti ɔsusu sɛ ɔntumi ɛmfa nsie ne meda no ase nti mefrɛ yɛ a ne nya information so ne ɔkɔ yɛ nyinaa yɛwɔ adwene yɛ bi ɛhɛ sɛ agya bɛbɛyɛ ama Nsuatre case no menim mu sɛne sɛ prɔf no a ɔwuyɛ no memebɛde akonnwa me ne dɔm no baa Nsuatre bɛkyea no ɛnante kɔɔ kantrom na ɔkɔsaa nsuo no a bɛde me kɔgu akonnwa no mu mekɔ hɔ sane sɛ yɛama no so Prof no odi akonya o tele ni. na mɛsɛsi ampa sɛ bɛpere no akyira Okay. Okay. kɔkɔkyerɛ a nti no yɛde application no kɔɔyɛ All right. na ɔhɔ a na yɛbɛfrɛ m sɛ me deɛ no nyame adom abotu Okay. nti bɛhyɛ date ɛyɛ 18th December 2022 ne bɛsoa me in Okay. bɛsoa me in wie na mebɛka house no na mebaeɛ no wohwɛ a December hɔ a ankyɛ ɛna mea me yɔnko brɛboa ɔyɛ madamfo paa ɔno ne nana pɛhene a ɔdua no ne bɛɛda no Okay. doctor Yeah. ɔyɛ me yɔnko ɛsiane sɛ Pentecost asɔrɔ yɛyɛ da wɔ me so meyɛ da wɔ nti na menim wɔkɛ pose ansa na ɔyɛ Pentecost what they want to do more. ɔyɛ a ɔnya kwada ɔba bɛdi akonnwa wɔ ɔba bɛyɛ adwuma wɔ Suma ha Okay. ɔbɛdi akonnwa na nyina na menim nti ɔno na ɔkampanimfoɔ a bayi ba a bɛgyina hɔkɔ National House All right. ɛwɔ hono anam no Okay. na ɔka ho Okay. ankyɛre ne baama wo de ne sato no
nti saa bere na ba ma mo dinu sa to no so na vacancy abeda ho sese ye nti me am nim dia dinim bo ko pene ne ye contest ono na kunja ono na on expire term san say what the next year na bisi sa we say the term of 4 years na ever so 2023 okay na ye to aba na me mo minya okay bi tim ni anu ba mbo okay e ba ko ni de say ba de fa bi afa na ma me ko di national house okay bio eye committee a be ye gazette nsem wo bonu region all right eye na drobo hene ne ye chairman okay Nana Soko ye member. Okay. Nana Mwanti ye member. Okay. Men say ko sa committee ni so. Na be who need men say ko so da. Wow. In fact, me ba ye swear me in answer Nana Soko. Nana Mwanti ye swear me in. Okay. But time ye swear Nana Mwanti in. Na answer Nana Bleku ni na ka Nana Jini Nana Dropo Evan Soko. Okay. Research and traditional affairs committee ban the year gazette modima okay nti no am say time na the community room all right ne bedane ne seat ne de man wanchi research committee okay nti ban the year gazette modima in fact last month this May okay May date bento ne the year meeting May 8 okay and regional house your party all right nti research and traditional affairs committee abẹ gazette mọduma. bẹẹni bẹ tó standing committee yẹn standing committee no nípa 5 na yẹ kọ national house. okay. ẹnna president yẹ yí nípa 2 a ọdẹ bá abẹka yẹ 5 wọn ama yẹ 7. all right. Nana Bọ̀fọ̀ Pẹ́nẹ́ a ọdún ní dùrọ̀ ẹ̀dínní yẹn. okay. ẹnna afei Nana Japeko yẹn. all right. ẹsẹ̀ nípa mìíràn bá abẹka yẹ 5 na yẹ kọ national no wọ́n yẹ Dọ̀mà. okay. Drọ̀bọ̀. okay. Suma, okay. Mwanchi, okay. Soko, okay. Ye 5 3 year national. All right. And I didn't Nana Japekum, and Nana didn't hear about I'm standing committee now in Paranson. That's right. Research and traditional affairs committee and a committee via our house. Say a general meeting. Okay. Or more report about a standing committee. All right. Now standing committee, report no mo be ba no ya bobo hu na yesi gina ye na yesi gina ye na ba general meeting okay na general meeting so beje atum ana o mo nje o mo na ye fa na higher decision body all right nti ya ko 8 May meeting general meeting na tira ahembuni na wa bunu ni nyina okay o mo aye gazette ni nyina all right beba meeting na okay ye hia ho okay na ya yese bikura ba gazette no ni ha o tinki ma besi na ni okay na act ba na press ba na ye nua no sabi ye ni de okoso ba for a long time o tu ni pa na ba all right no anda pa no tu ma okay na ye ni de for ho de ba da bi o tu ni pa okay ba du e tu ni pa okay do ma say number 1 okay yeah doctor or no so we approach this department ba all right to da bia me say manya kwara mtu department be say am okay na say kwa na kwa department ba okay and our model divisional council mienu time na sana na da no sisia okay and subin so dikira ahene na da no sisia all right so department mienu be kan house no okay nti standing committee no hia okay na committee ahoro no de o report na ba na ya bobo na ya yesu say say ya mare ya propose the ama general meeting no okay na say general meeting gituma after the na be house decision all right nti no 8 May and they copy ho say Nsuatre case no okay omo de case no kra ko meta ma omo gazette me no and say Nsuatre no omo gazette okay nti na bank gazette nti Nsuatre ba ko de akoko gazette Nsuatre no me de nyina na no so kra no mo application for no that okay be ye me de ba nye okay nti o de court nhye regional house na benye na bank gazette okay nti saa nhye na o de court high court ebu say ne house no si agina ye osi ye eno ana ese osi okay nti no court no de house agina ye ntu nti ba ko ma do ye no ne be de call appeals court house no agina ye no ne say eno ne me bi sam say this is the first time gra me say me no na ye nyina de application ko ye
Banje ne dey na say o dey asem court. Okay. That was the first time 8 May. Okay. Na metie. Nrade. Na no ya osumi ya me we. Okay. Ah na ye 30th. Nti e ho ne chairman aye na robo. Okay. Ebe explain a kire me say no kure for a high African History and Heritage TV. Na me ka o say ye na o de ne ho Dr. Afram Prempong a o ye Suma man e na sabre ye twetwen kobo. Ana nti asema me na me kan say okay. E ho na chairman a ye research committee chairman na robo. All right. Ebe explain ni enti a be si gina ye say na o de ne form Nsuatre o de asena court no be gazette na enyi ne say hema yibi na atram ya so be yibi na nipa no mienu no be hu se be gazette ba ko ja ba ko asem no so abeda ye patusu ntu gazette ba ko na akoye te say Wakota ba ko achi because gazette no in a way no I to say ma obi legitimacy it's a free house no eba na asem no so that ye ho a sa na ntremo no ko bai okay nti no sa abre no na menya maaye no house no si gina ye say the gazette we knew no enye yi wa ahen no ko yemi no that is it okay and they gina so ma omo the house no court gitum no say the house no gina so say be yemi no to the gazette ba ko enye yi be je no tum and the court no bua ma house okay ne ba ko man to be yam ti no be the call appeals court and appeals court e de muaya ba say ese say house no gina de re tum the bakro na ko man to nyam ko wa yi be gazette ntina cheza wa ama be betia bia be gazette ntina court no abua ama Nsuatre ba be ya appeal okay good ntino eho na say high court appeal court no up to Nananom decision na obua ma Nananom high court no ba ye no asi ama be je minu ya no a the application ko ya de na atum like say a gazette that's right but a whole understanding committee no esani take decision say okay ba bia na be gina enunti be di bim wo high court no be susu say wha na se be gina okay na be makwane ma sabi be gazette ba ko a the problem nti na se be ya pi okay nti na Supreme Court na be ko okay na ba ko ye appeal okay na se lawyer no file ade no odi kan file ne wo appeals court okay and actually o come withdraw and order call Supreme Court okay until sa committee na e dey sa recommendation na ba say okay this standing committee ye nyintum no na go ko na e chairman okay na so ko ye member okay na wanti no so ye member all right until o mo no shia on the 7th okay and e take sa decision no e dey be kire standing committee on the 8th na no pa okay nti ye standing committee ne ji be report no tum no and you move the call general meeting and general meeting so ji tum say Ghanaian Asante be see in 2023 say say be jai be put to hold gazette side the family no be there okay be say be gina ha and to be Supreme Court na be ko tire ba say the Nananom be further appeal that is it to the Supreme Court okay but one say we tie Nananom be video no a Nananom Nsuatre for video no mo kire say house na be gina margin to kwa but what say na say akwe enye mu obi ntokwa house na be dia ho house no susu say nipa bienu na apiri akunya ba but the asana be to house na dim house no why you nipa say be dia asem no okay be di wie na wa ko say te ba ko ma na je say say wagina ba ko achi sa ba say Nananom so be kire say Nananom Nsuatre for be video no kire say adem say house no e ko gina ba ko achi na oni bebe ku wa say da be sika ba say no e ho no de say that is it say na wasem a wo kan say be ida biati sana be say be gina finfini se be gina biati dia sen ka ben ka se be ye further appeal eti hona ti ne eno meko ho sa nchire na hu no e ka ho bi na say me de e wo no na maika na say the medical ka chire no menye bono house ka samafo all right but adena be de man ko na me so sa committee ni kura men say ko so na say dia men Nsuatre kunwa ne tie no say ma chire na me gina ho say wo anya hwe a okay e be ha gene na mo be ka asem bi e no na nka me obi ka okay but e no so me nka hwe o ha me nka okay e no ne say mene na nwanchi okay
you could take a decision. All right. You ruling now your ma you know. Efa Nsuatre case in home. Back man to be I'm say case no. What can one my preamble no so na him afri. Na obi aba say obi gina. Na Nananom so kode on say ogina. Na me ne wanchi de ogina. Sa say no. Okay. I'm say court no. So who take who my decision and now ruling. All right. And as a judgment. Okay. Na obi si na ni ho a. Okay. Ghana mra mu no. Ye wo foruma. Be de ekura saa ye wani anye ho. Sir. Enu ti ba ma asem no so de ko National House. Okay. Say ye menum na na wanchi na ye gina ya gina ye. Be de ho abeti ase. Musi ye gina ye say. Ya gina ye sie ni say ye gitu mu say nipa na ho de be ma na panama metoa asem no so no. Be ma na panama metoa asem no so. Okay. Na de ti a me person me ko di say main case no e da ho. Nipa no a o claim say Hema yi no no. Ayi no no. Power of attorney. No, no, power of attorney. I'm say power of attorney. O hene no ahema yi no no. That is it. Hema boni di no. Okay. Now I'm say house no. Ya committee na ye di asem wo house no. All right. Almost say a fact finding committee. That's right. It is not always enya bribia na ye hemra. Okay. Na mum amamre any amane. Okay. And ye odi akotene wo ye nsenkam pa. All right. Nti na bia said the bear church about being say Marabia de Babia say be betina ho say ojina ma mahema no. Okay. Nti ensese nka ye si agina say ye ma na kwan say omra meto ahema na say. All right. Da ye no ye ma ruling no me anam twere me de. Okay. Na na wan twere so no an twere de. All right. Committee no lawyer nka ho. Okay. Lawyer no there is just an advisor. All right. An advice na lawyer the man no. He will advise us on legal issues. Okay. But ever amamre ne amania lawyer bia ni Ghana ho betime to musu ma hene fo say ono no betum fo fa amamre. Okay. Sir. Nti me gina ya me see ye no na na wanji hino so ba be see the same gina ye. Interestingly say committee no ye ni pa bia nsan ye tiso. But ye free baby conference. Okay. A case conference. All right. Answer na ye betena se abatena dwam no. Ye di kan tena se na ya compare notes. Okay. A independent decision by each panel member. Okay. Obi we are chairman kura want to take decision ma others. All right. Nti ye be hia na we say me dey asem no afanu no to aye no say ne ma dwene yo. Okay. Na we so akasem so afanu no to aye say no yo. Na obi ama reasons. Okay. Nti ye be hia aye no. All right. Me reasons. Ani mi gina mi see ye na na wanchi hin reason bi gina ye wo see ye. Okay. Wa ye ba ko. All right. Nti na chese case na ko ye 2 against 1. Okay. Na 2 against 1 no. Ana be ye ba dwene say benjintu nti be de ko banim which is Chieftaincy Appeals Court no ye National House. Yeah. Asem no e wo ha na be ko ye say ba withdraw. E na chide be sam ni fa bi ko ye. Nti I for from back. Ana be de ba say esan say ye gina ya ye si ye be bo antoma be de sa aspect no. Nya make case no be de sa aspect no ko National House. Nga ye ya on the ko National House. Say bia be gina ye ma kwa ma bia be gina. Okay. Nka ba de say ye montungu. So hima na wudi a. Hima na wudi a ye montungu. Ba na ohene na hima no. Ayi no no. This year no ba yi no no. Ono ye so ba be gina. Ono ba be gina. Eno sem na on the ko. Eno be de ko ayi National House. Nti e friend substitution. Okay. Nti that substitution no. Eno na be de ko National House. Okay. Say ye gina ya me ne wanji si ye no. Be ye nya abene. All right. Na be de ye abene so a eyi. Okay. Nti no ba ko appeal e wo National House. Okay. This National House e court na say na be me ne na wanji no ya sama e kan no enya amamre enya amane nti ba atwama. Okay. Ba di be mo ho say de high court dey be di for ha ba ko di be mo Appeals Court wo kuma. Okay. Okay. Nti me de na me susu say nka ensese be de yawdie e de me fra asem no. Okay. But the way abebo me din say bono hanju e Suma. No. One domai domai. Me no National House of Chiefs no. Abu asem. Them wa asem no. Na dey do am. We prepare. She want asem asinti ma o de ko. Be de kwa no ne be ka say. Be de kwa no. Ne be sa ne be kan say.
esan say ben ne yen ya adwene ntino okay yen ja asem no dikosi say national house be decide say ne ya oba be gina no on ka ho ana on ka ho ana beta na je beta bo be to so but edo de me na na wanchi na na nsoko ye nyina ya ko gina ye say asem ba ne de homa ye parama ye nkoso because cases na chere wo ha be blame ye nti homa ye nkoso ni na sa ho ko ho pi na ho de bem na be ne o gina ndo on se o gina ma ne ya ka nyina na se bi abe mbasi asem na asem na wi ya no ba ye ka se ye transi atwen ama ho akọ na ho ko na be ka to ye de no so a mpre do a fia do a ne na do a ho adi no national house no na cases so da ho twa e detention so ba Nsuatre nti no homa ye parama ye nkoso ni asem no because he say mo be determine for bi kura ho ba ye na abuso no boanto na ho ko Supreme Court na mo ama National House of Peace no editor abo abeto dabi National House of Peace fa injunction emeto so okay National House of Peace fa injunction emeto house no house no they say a court okay what me fa emeto so say ma ye ndi asem all right until stay off proceedings no application abete ba me nsoko any wanchi anim say ye hwe say ye ndi asem no application stay of proceedings no free here the application aba ye nim say ye court no e say ye njai asem no ka okay but application say ye hwe asem no abede aba no say ye gituma na ye gituma oh wow yeah na bede ba ye no ye di pa me ensa ni nyina ye say eno de ye de tabo to asem no so a ye mama ye nkoso ni na mo nkoso nko pesi mu api no national house okay ena eno nso omo akomantom ye na no so ba sa na afaale e wo national further appeal wo national oh mo decision now yeah take say ye nko father stay of execution na national na determine case omo determine no so na any press conference na say asem until I make and say someone won't tell you the merit of the case okay once I make it no men can dey your hen go Nsuatre sa na men ka so san say ya nya hwemu anya dansefo ba no asem antia okay ye ntime nkyere dey your hen go Nsuatre okay until I hold dey ye find on tonche okay and a two research and traditional affairs committee Benga Gazette so wa Bono House of Chief Region. All right. Mensebo so that. Okay. Eya na na drobo hine. Ono na ye chairman. In fact, research committee region be our vice president na ye chairman automatic. All right. Na fi bayi nipa mi na kan bayi ni ensa. Sir. Nti na wanchi ena na nsoko ne kana na drobo homa beka Gazette ho ase. All right. Menka ho bi. Okay. Nni adoma onka ho bi. Okay. Decision bi a ya take ho bi a na ye report wa every Research and Traditional Affairs Committee ya ba. Na Suma hene interview ne nsemo keka ye eno no. Na asem no to fo mo apɛ yesusu hyefan ye mua. Ɛna nana obuadum agin yawo. Nsuatre ma hene benkum hene. Wo mo na sabre die, wo mo ni abre pan mo ni ata kokɔwa. Na wo ma yo madwen so mbɛko. Ade agye kunwan de so nom. De hye no wo mo so mo hwehwɛ no no. Wono a no ma yo madwen so mbɛhwɛ no mo de no aba. Na wono so akasa asa friends and trofo nhyem ne sentrofo akasa asa ya besin nsem no so biom se sadie tie bia no kia ne ken wo mo hwehwe ni pakro no a wo mo edi CD forms ne kono mo hwehwe ni mu se regional house no je no won gazette na asem no wo mo pem edi ko Supreme Court no mo hwehwe no mo ntwensensan yentie de Nsuatre ma hene benkum hene so o de etu dwa no na hu se Nananom aye wo mo ya pa esan se na ohwese nka ohema wu ye no enke betwa tia ade ama wo mo na ohene mu a na wasa pa afa asem no esa de akọ honom na ha no pa enti Nsuatre na no maten konwa meche Nsuatre traditional council no say de omani abre se entumi masa omo de asaba bedan house no na house no a fedi house no omo twe no enya asem keto akora omo twe asem no se ne abasan ko musu se sabre de na wo senke ka bi ede ema wo mo na Suma hene de nsem bi tudwa na wo chechire mu se ono ne de no wo ba na house no kire se emra na wo hodada no na se wo asem wo court yintumi nka asem ne mfa mawo gise court abu asem de awie eche na national sade ba se wasem wo court korampo anasa manso wasem mpo a yan gazette wo na bra honom na asem no ye wie na ebubo wo anya yi udin de afiri mu
sa particular some or kind de say no kra na say no kra no yen konkotie sa de benkum hene de to dwane ye ba ene ye betie asimi ye pa ye ba sisi a Nsuatre man hene benkum hene na me pese Ghana man nyina ate na wiase nyina ate bono man nyina ba bia we se so mote sa asem ya mekan na omunhu se Nsuatre ahensem no eye ekino said the Omankasa Nsuatrefo mintimu na ahensem hya ase said the minua na ekasa mfiti ase no ye be hya ase foforo no a na regional house mpanimfo bi efre nananom bi efre ye hene ba ko de ne ko se wo mo sere nananom a akonwa no nananom o mehu ye na yemfa akonwa no emma de hema ayino no nanso amamere kwan so yenye ne sa sebi mpraduasa akonwa to na sebi wo faare na nkeka wo ho kra yemfa akonwa ma wo suban bi na enya yemfa akonwa ma wo nya deshi a yemfa akonwa ma nti nanane de amane be bo nananom no enya de nananom so mu omukoshi asunwane man hene ahemfie wona ye fe nanano na omukoshi ya ho ena na abosoma so nkra wi na ahemfie ena omukokoshi ya ye ena omde saad ne kire nanano anso hwa ewo mu ape ena yewura doma ahene na doma ahene frɛ sɛ opeso ni Nsuatrefo ye mediation na asumdwe eba Nsuatre na yesi hene na yede be kire no nti o the date to so ma yen say on the 30th day of June 2022 yesi hene ne mfamra me kire no 28 June ni yesi hene no yesi hene ne ba ya wo se wonte ase o ma no wa frɛ na ba ko wo ahemfie sere na nan kan ye no sere ma no disem kire no oye mediation ni wie ye no achi na ofa ho wa edan ne ho se nana bi emra mehu yen na yemfa sabre ne ye yi ohene na ye pese ye de ne siso no na o invite nana no wona hemfie doma ahenkuru se omra okoya ose osre ye ye yin no osra ono ni nipa ni tina nana mra mehu yen na yemfa no na kese o ye sa nipa ye kana sem se age kuran ono a nana no ba ye no in fact o de asane be kire nana no biu na kese a ye mpre nu so na nam se na ada na doma ahene tim ye ntem sa sebio ye de enim se wo asemdibia a wonimu mra a sebio wote bono hafo bono de say House of Chiefs a sebia mamre no so wonim ko na fa so ye yihene na adan na obeka we di a kire nanan se o meka nkire ye obi a wo ye mediation wo be mediate se wo pa asomdwe wa ha no ba bi a wo di Nsuatre kwa akoduru no nana man te ase sa na ngena sem na ntum ena yede on the 28 June 2022 de nana hina mframfo esi akonwa so eho ne tan ne start ye na kire se enya de ayasem kura de ombe party na de na Suma henkuru hene kan ye ne bia no eye se bi onkontompo sem okọ Pentecost obi sukọ Pentecost ne bi obi sukọ Roma obi kọ asọre foforo ye nyina ya Kristofo na mo de okan no kore ba akokora nim na me pese me bushana na Suma henkuru hene se ono wo se one nana hena mframfo ye de omhidi form ko pe ye de omko ye de ne gazette ni gya na hena mframfo na sema wo kan ne se ono de na e de se bi ye ni so hene foforo bi anka ne ho na me busha ono so se na o de fo hena mframfo na hene foforo bi ka ne ho wo hene foforo bi anka ne ho me sha ma busha na Suma henkuru hene se wono no CD forms hefo na prepare the call house ho ma no anya ne traditional council na prepare ana ono na tam de call ye o therefore hina mframfo de enso hefo na prepare
ɛyɛ Nsuatre traditional council na prepare na ɔmo de kɔɔyɛ afei ade nti ne amfa Nana de ankɔ ɛdeɛ ne ha wɔ mo nti a wɔamfa Nana de ankɔ saa deɛ na ɛda ho ma mandamu su kɔkɔ baeɛ mandamu su kɔ baeɛ no high court sunwa ne sɛ wanhu Nana no CD form a ɛyɛ new one a ɛkyerɛ sɛ sɛ ɔhene wɔ asɛm o onni asɛm o yɛnkɔ gazette no wanhu yɛkɔ appeals court no ɛna saa gye kuna bɛgyina mu sɛ yɛma no nyina asɛm no mu na ɔmɛka bi appeals court bɔɔ ne guyɛ ɔkɔgyina hɔ ama hemaa no so appeals court so wawu na ɔno nko ne saman case no nti obi ntimi nyina hɔ ma no ɛna yɛbɔɔ krakye guyɛ ɛna appeals court kyɛ house sɛ ɔmomfa asɛm no ɛnkɔ ɛno nso so appeals court deɛ no appeals court no di asɛm no foforɔ de ama hena mframfo sɛ sunwane high court asɛm no ɔmabɔ ato agu na mmom sunwahe krohene saa da na ada yɛ gazette no ne deɛ tama de hena mframfo CD form kwa no ɔno ankasa kan wɔ na hemfie hɔ na ade nti na hena mframfo deɛ de amfa nti court no hyɛ ne sɛ na wɔtwe na nso ɔmokɔ gazette nana yɛba beduru yi a regional house a dɔmahene da no a sɛbi nnɛkora wayɛ appeals court judge yɛdeɛ yɛnim sɛ nka sɛbi o judge wɔ fie a efie dwo basabasa ma fie ɔkorakora fie mmerasɛm bi a ɔde bɛto baabi kamakama ma obi ate ne ho ase ne yɛnim sɛ saa judge wei deɛ ɔno bɛfa asɛm no abɔ no bo sɛ ɔno di animu na ɔkɔ akɔka nananom sɛbi Nsuatrefoɔ no mfie nnum ne yɛatena ase free 2021 bɛsi saa bere yɛde asɛm na hyɛ ho saa yɛnim sɛ asomdwe nti Nsuatre mpɛ basabasa ti yɛnim sɛ ɛyɛ den a nananom bɛka asɛm no de nɔkorɛ ato baabi ɛda ama Nsuatre anya ne ntoma pa afira enti yɛnim sɛ yɛde ɛno mu nyinaa yɛ anuanom tɔkwa bi yɛ ne yɛ ntam na deɛ yɛhu ni sɛ yɛsisire kɛseɛ paa ana regional house a Nana Dɔmahene da no pɛ sɛ osisi yɛde ne position as judge no esisi yɛn ɛne nti yɛnte aseɛ ɛne na ame aba abɔdena yɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu bebrebe yi Nana Suma henkuro no ɔnhwɛ deɛ yie sɛ wɔno mabisa ne sɛ hwan na de ne CD form kɔɛ na Nana hena mframfo so hefoɔ na de ne CD form kɔɛ me sɛ mabusa Nana Suma henkuro hene sɛ hwan na si hene ma Nsuatre ɛyɛ Dɔmahene ana regional house ana sɛ ɛyɛ Nsuatre na ne CD form yɛde kɔ no nananom bɛn na yi no ɔno Suma henkuro hene no nananom bɛn na gye ne tom mu ansa na ɔbɛyɛ hene why na gye ne tom ansa na ɔbɛyɛ hene ɛyɛ kingmakers ana sɛ divisional chiefs na gye ne tom ansa na ɔbɛyɛ hene saa na ɔdɛfoɔ hena mframfo so divisional chiefs ɛwɔ Nsuatre nyinaa gye ne tom mu ɛna traditional council prepare the CD form and yɛde ne kɔɔyɛ saa adwene pɛpɛpɛ meme yɛ kristoni ma pa sɛ ɔno a sɛdeɛ ɔka ne deɛ no Nyankopɔn sɛ yɛmu atɛn nti ɔno na ɛde nano no waka sɛ ɔyɛ kristoni me nso mede ma no ka sɛ meyɛ kristoni na mete ha obi a obɛhu me television so bia na obɛhu baabiaa no ɛbɛhu sɛ meme yɛ kristoni ma pa meka nnɔkorɛ ɛde kyerɛ Ghana man wiase ɛne Nana Suma henkuro ne Nana Dɔmahene ne Nana Wankyihene nom na meyɛsrɛ tunifo saade a ɔyɛɛyɛ no ɔno ani nua ɛyɛ Dɔrɔbɔman hene Wankyi Suma henkuro Wankyi sɛkwa ɔbɔ ɔmo kɔ adu wasɛm na aba yi wasɛm ano na nyɛ sɛ yɛnim nsɛm o Nana Suma henkuro anim nsɛm bebree fa no ho yɛwɔ nsɛm sɛ ɛba sɛ yɛsɛ yɛda nsɛm adi a yɛbɛda ne nsɛm adi nkɔmmɔdi a wɔdi ne baabi ɛnɛm akɔ so baabi na nka ade nti na wɔhyɛ register akyi sɛ wɔnkɔyɛ bibi foforɔ register adeɛ kɔ court register ka Nsuatre ade hyɛ ho Nana Suma henkuro ka Nsuatre ade hyɛ ho ade nti na akɔhyɛ bi akyi sɛ wɔnyɛ saa adeɛ no yɛmpɛ yɛne ne ntɔkwa biara yɛsrɛ no bebree yɛn deɛ ɔyɛ hene biara yɛbu no sɛ ɔyɛ hene sɛdeɛ yɛbu yɛ man hene no saa na yɛbu wɔ mo
na mmom yɛse kokora man fɛ so bɛta ahwene so a wo so mfɛre so de adu bɛtare so na mo Suma henkro nim dwane na onim sie yɛn Nsuatrefo de mfie num no yɛ wɔnsɛm a yaboa no gu wɔ saa fo mfie num no nyina na bia wɔte asɛm so ananka wɔbɛtena yɛasɛm so bia yɛ wɔn ho asɛm nanso ɛnyɛ saa bere ne yɛde bɛka sɛra na kan yɛn si yɛn tomago ɛmfa hata abɔnten yɛm to yɛnum to bebrebe ɛma nipa hu na mo nɔkorɛ ɛna yɛpɛ sɛ Ghana mpanimfoɔ nyinaa nka bi ma Nsuatre yɛ pa asomdwe wɔ bonoman mu yɛmpɛ basabasa wɔ bonoman mu na dɔm ahene ntim bɛtena sɛ judge as a regional house president na ɔmɛsɛe region no na ɔmɛsɛe asɛmnie ɔmɛsɛe Ghana mmara no ɛma yɛn na yɛde ɛwɔ buoma no yɛda nase na mo yɛduru bia na nipa bia sɛ bi meka ne da bia sɛ ɔka bi ɛwɔ mu no ɔnka bi ma Nsuatre na Nsuatre ɛmfa no toma pamfra nɔkorɛ ɛna Nsuatre pɛ yɛda mo asɛ mo bae na Suma hene ne ayi na wɔyɛ interview no a ɔyɛɛyɛ no ɔka asɛm baako bi wɔ mu ɛna mepɛ sɛ na Suma mekae no ɔsɛ ɔhene ne de ɔte ahemfie na nkonnwa tuntum ɛyɛ dɛn ɛwɔ ne hɔ na ɔka asɛm bi fa sampa ho na ɔde bɛfa mu bɛka awei yɛso yɛhene ɔte ahemfie mesra mo bɛyɛ sɛ ɔte ahemfie ne tɛa kakra ni nyinaa yɛ ne de a ɔtem nkonnwa tuntum nyinaa wɔ ne hɔ hyɛda na ano obi so asɛ ɔmo meyi nkonnwa tuntum ne mfiri a mmeranteɛ bɛyɛ duonu kɔ ayi sine ɔmo bɛbɔ wura ha yɛwie ɛbɛkyerɛ no mo twetwa photos kakra wɔ hɔ pictures na mo ahu sɛ wɔn tempa ayi no de akuma bobo ma sɛ nkɔm bebreki akɔ nkonnwa dam nti mebusa na Suma henkro hene sɛ Nsuatre man hene no deɛ pa na ha wɔ mo nti ɔmo ntimo ngezete no wɔyɛ kakae ɛma wɔ mo ana wɔayɛ ɔmo dɛn nana no anasɛm bio no wɔka asɛm foforo na medi ho awerɛhoɔ baa sɛ ɔkae sɛ wɔne yɛyɛ lawyer ɛna ɛbɔ na amanneɛ sɛ yɛkɔ gazette yɛ hene enti no ɔno so saa bɛ ne gazette no nti ɔmfa ne deɛ yɛ dɛn ɛmra ɛna ɔmo de ne CD form yɛ dɛn ɛkɔɔyɛ na ɔno deɛ onyante ho mpani nsɛm koraa sɛ saa yɛyɛ hene no yɛ gazette no na Suma na sɛm ɔkan no kɔka na no on the 8th of May ya 2026 ɛna ohu sɛ saa na hena mframfo yɛ gazette no na me busa ne sɛ lawyer no a ɔka kyerɛ no no wansana nka kyerɛ lawyer na musa ne sɛ sɛ wodo onuan na na asɛm ɔka na bakɔsɛm sɛ wɔn bɛtena Nsuatre ne yɛtena ha na yɛyɛ nsuo na ɔsakɔ yɛ amammerɛ no enti wanwene ne nua no ho kakra so obebusa ne nua no ase sɛ na lawyer counsel wokɔ yɛ na onua ne deɛ no ɛyɛ yie ana na ɔyɛ ne case no ɛyɛ yie wa musa bi na Suma yɛ ne deɛ ɔso ka nokore na Suma yɛ nneɛma bebree akyɛ sɛ ne ho adwiri yɛn na Suma ka asɛm bi sɛ wɔno asɛm no a esi wɔ house wa yɛse yɛ ma gye ekuna mɛjoin case no ɔno deɛ wanka mmara na mmom ɔka ɔno n'asɛm a wonim amammerɛ na ɔde de kasa sɛ yɛbɛtim de n'aka ho amammerɛ no yɛatwerɛ no wɔ hefa na saa amammerɛ no ɛwɔ hefa council of state member woso mfa mmara nyɛ adwuma na ɔbɛda advice president wɔ mmara ho biribisi a ɔbɛda advice no obi a wote hɔ sɛ womfa mmara nyɛ adwuma na woa nso ne Nananom ahene ɔno nso yɛ judge ɔno ne te hɔ na sɛ momfa mmara nyɛ adwuma deɛ a hwan na apɛ sɛ ɔde mmara yɛ adwuma yɛdeɛ yɛ ntan wɔ mu na yɛsɛ ɔno anasɛm ɔkaeɛ no ne yɛtwa ho bi ne yɛde ayɛ adanse yɛde ama ne sɛ ɔka saa asɛm deɛ a ne yɛhu sɛ na Suma ɔnyɛ nokorɛkafoɔ na Suma koro ya n'asɛm na mu ɔse deɛ obisa no bisa ne sɛ na yɛse Nsuatrefoɔ mo de asɛm bi kɔ Supreme Court ɔse a sɛ ntɔkwa ne deɛ sɛ bio sɛ ɔmo kɔ gazette nana no a ɔmo consider ne CD form no a
na anu ade omo de ba ye no ose research committee ne a standing committee de ma wo mo se omo ko gazette na nanu a na hene ba kono omo anye fe ama no o hene ba ko ben ene wo Nsuatre CTD form ba ko pe na wo mo ho ya ye search ni nyina CD form ba ko pe na wo mo ho a egu fa so sese ya CD form ba ko pe eye hena man hene bonkum hene na busua ye te ne nka no ye nyina ye hu se do sika ne nsem no esi efa ye enye se sabie buru sabie son eya na sabno fa semi ba na eyo bi da na se ahensam de ba bia ho nhye da nwosa nanso so no ya na e ba bi de eya na chen bi ene sen Suma hina asema wo kanimu no ono ana sem no kwa esan bu bebo no o kan sem bi wo hanom wo sebra no obabepa ono na konwa no na manso ono na konwa ho Suma de na edi kan kotie no o se na manso ono na konwa ho ene ye gazette no sunwa man hima na manso na konwa ho enso ye gazette no free say enjishaya national no House of Chiefs in the buy and say first no na wo asem wo honom a yentumi en gazette o na emom no wo mo sesa na say wo asem wo court mpo a bra na yen gazette o na say ye wi a de besie no me hodo mbeyew say ebubo wo a na je se atwa odin de film e konsoso e de ma wo a na je se woda so a uwom na die na si kwan sesa ebro so chen so pai so se Nsuatre de idie wo mo candidate wo mo yi no wo mo dia kwa appeals court ahye se wo mo fa CD forms nko ne en gazette ne de ono de yesi ntumi gazette no edie na nipa na ye nya kwa adu bia mo no nya aboni bia famfa candidate a wo mo tankonwa na yi no obi anya ne ho asemboni bia nkan ye chenchenia na do ma hene ni committee ne se agye kran na wo mo pe no ama wo mo fa akira fra na tankonwa mu bi akodoma Nananom afre no domafo no wo mu group na afre no daada no kita asese ne poye bi rewura mu na komo ya se je kwan beba di ade pa na hye wonti mo pese je kwan ne ba edi anti na obi candidate obi krom asem obi ahini ho asem mu nse hini ntu hini na ye do obi ba wo se chenchina mempene de wo tena ho twe manso no kwampo no wo wu agya hokọ mo se chenchina ya mpene na mpene chama de maso na ne sei nti omo soso no mutumi so nhye esanse omo honom so omo hwe akire ohini bi ne honom omo hwe akire eto omo mutumi ntanse benkuma na nifa kwamkontire na nyema ekoso bone a wo mo nhye sebi doma no enso mpai so nche Nsuatre Suma nso mpai nche so enche Nsuatre sanso na nkura hodo aka no enche so wo mo nyina ayo mo man hene wo mu nyina aya man hene a wo mu di omu nkuro so obia wa na asase na obia di ne ho so eti sa wo ye waje sa wo mpene na waje chobi nsa agu na chi wo mo do mu jam wo mu se ne ye pe no wa wo tenchen wo se mpene sa ba bia hinsa be pa be hyasie bia ba bia konwa beto wo bunu mamu bia ba bia konwa beto wo hafo ho bia no na do ma hene pe so rewura mu a House of Chief President no e kwa hene. Is it because Nananom be one more Asante no, one may you many no, why do you as a house no dear? Emre yeninka so. Time no enche besu bedru. The time will be up, and nay na ba the amount. Na keye na Nananom nyina one more a bomb. Nananom Asante, ya more of so many mob house on ma. How many are you? Bonfam or may say? Now your president will post no 2 minutes of war. A lot of them almost so soon. See a kind of convenience sasia on to be. Nanyo said, "Buano buy so tre." Ya unim yan sasin and numina sabia brusabia song. No, no, mamma resting will be a. And then you know what's our convenience watch us will be a. Unim ya simun in semina. It's a semi buffy be more. Now, person will do president now, you know, a room. I don't know what's a bassa. Now, Uja Ukuro Honum. No boy ranko fo kromu no akose ho wo wi anu atwe ho na wo shift blame na the blame the man crofo eyebe wan na se mo mpe wo mo hene wan na mo so mo nyete de okoye ye no ukotu futu go mani no ebe do mo hene no wuti committee bia na okofa Suma na bitim wuti committee bia MTN everywhere you go mo mienu muti committee bia kro bia mu nsam committee bia Suma na da so. I don't know what's a bassa.
adna tankonyo muto baby na omukọ ya abusua no wom ntam kwa anye basa atrankonyo ne abusua no kwampa minim se eya ne ho na kansa nsem ne firi enta no be firi we sim na midi we sim ayese wom mpa koma no atum se we ne yepe mo se da bi o se me ye president obi a wote wono mo a enka asema ba enka jana dare no ebedu house wono mo na mudum no mi hu sa house no tumi asigina ye atumi asovo asem bi da mumpo na muso jagum adenti akonya na mote so no se de mo ye ni ntina akonya so yi na nyema na mo ye de mo ye egum ho ani ma asesa na adai sa suma wakasa hwe de wo so odi aye wankasa wo chia me baako ne na busua don se o mo sa gu o ma chi na wo chiro ma chi mpire se adai yo mba ye press conference o mo kasa kire wo de kwanya do mo fa so na nye chema su do ma hene wakokum nkrofo ho onkrofo ne kokum wo mo ye ye kire wa ye hu ni nyina bi social media no so ba bia hensam ho na wo de ya na tan adibo ma kwan de ho obetum de ye atu ye pa na mo chi mani boni nti adai na mo nkrofo gu social media no mo fon boni no so na nsem hunu nkwa no mti social media wa wonu mu die eti da mo ye ne de mo behwe yiye wo ho na Nsuatre so no se de asem na sia ye no de ono no mo so mo pe no ono aba no a appeals court se mo gazette no CD form so mo de ba mo nsan gazette no no mehwe ne kuro simple na me kwa no ho ye mo anwa me wo ho ye mo anwa gazette no ne house one obekon does not make you a king or the end it doesn't make you the paramount chief I was a kuro ni so enye ne be ma wo the overlord no ana mun se mo hene mun fa ba manya ma ne kwan so na mun si hene no me ka me nko ana me wo honum bia na me ka tankonwa ne ho a enka tu hene na si hene fo ne abusua no ye be si hene ada e bunu ho no obi na house ho na mo mo bunu ho no obi na house ho. What is the essence of the house? Nyoma panyin ba ba chia mo de ne ye mo ho no Nsuatre maya asase da ho Nananom tete na house ni ho no mo mbu man. Why do you have to stress yourself on these things? Mun si ni pa ko no amope no no ntra omanom kuntan no ntra ba binya na man hene ada Nananom mo obu no mo nko house no no a wo mo nka wo ho no mo ntom kro mo enu mo kro o tete wo no ebu mo kro I force ko fa ho don wo mo e no nko nya yonko ye bi mun si ma ade na mo ntra hwe ma ade simple now no the crofo no bring pon for hwe wase no mun nyina mun kan bo mu na mun chichi kro no the most important thing okwa house wo want man chichi kro kra ohene kro na wo ye no omu oha omuduro ni wie peye said o mun na mo honom na yembu omu biem wo social media no so no kwa akwa de ho kwan na wo honom na nei wo mu nyam so ohene wo krom ha no a o so wo sa house. How many of them? Ye kokotia for bibia kanta so chenchin na enkonya no am chase ye hu de oye wo se ka ka titiri mu de echabusu adumbesi anom na brepem no asan ato aso medin di atesem ne kwakwa ha ADUMASA TV ya kramo.